fit any asese ni din and your friend say mechanic. Sana prophet kumichacha ma sesa me YouTube no baby a me hwe bia ma change afro and ma ba too much GH. Hwe na prophet kumichacha me so me hwe. Ashafo akwabasronko enkoma eye obibia ekeskapa enimidi na Ghana wahala dwumadi ena ebre asosemede ebebesum eye etiefo ma wonsuso wetimidi wadwentwa wofa ensemi ho abetu eye edwa sese de enkomhye ayefo eye ediye ayefo eni so ade wonsuso aye common obi atimi hunu bi obi atimi hye enkom mekura megina ye kura aba menchi amenso mehye obi because nyame abie ye nyina ye ni enti yeti yensu yetimi hu ade yensu yetimi ehye eye enkom nanso so ade hunu ne ye wo mu mienu an ye wo ma nyame abie wo mu ni ene ye wo mu nso so wo mu enyame abie eye wo mu eni na abusuafo sese enkomhye ne eye adoso ede ye ne ye adoso to the sense wo hu se nyame nipa wei na asem a wo kan ene ye nokre ana se we die ene ye nokre nanso ni nyina no wo mu ka ewia na ato ama ye se Ghanafo yenso so ye njeje ne ye nhwe se nokre bi ewo wo mu ensem no na wo mu outcome ene be kire se nokre bi ewo mu ana se nokre ebi enimu na ene the Reverend Isaac Owusu Bempam aba abontin ebiem aba be reveal aye nice and fresh latest vision awahunu e de free ye twedua ponyankopon e won esanse wono de ohunu won se nyame enene no ekasa enti won susu hu ne se nyame ne wo kasa nso timi de wo de eba abonten e ma ye kenkan e de emom na ne de a sese woda so gina so a eye se nyankopon ondi hwamo nyankopon de woka na woka na wadi kan aka se ye mampanyi his excellency na adodan kwakufado won ho a na akonya no wode no etna eye eso 2016 ena hu se the seat no eye like vacant obia ente so no ena wodi hunu ye chese ye John Dramani Mahama edi sifra akonya no eso a mampanyi his excellency na adodan kwakufado eba ye ebebetna so nanso say de won hu any vacant space bia de wo hu na eye se mampanyi da so tia akonya no so mampanyi da so edide ewo eya akonya no eno nti wode kokobo ema Ghanafo ese de wo hu na ena wo hu enti ma wo mo entietie eye nkofo enkomhya wo mo ehye na mum wo mo mani ende nyankopon ede no a eso no wono ne de ena wo beye ede ama eye na abusuafo enye no nkwadodo na akeka ho na mamkenkan emfa ema mosa abreyi ye say eno de nsem no etu edwa wo say with all humility I want to tell Ghanaians to know that per what I saw, Nana Addo will win the election. When it's getting to election time, normally the seat become empty because the citizens are about to decide. But the Ghanaian seat is not empty. The president is still sitting on it. I am surprised some prophets are saying that John Dramani Mahama will win the election. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo is still on the seat. He has not left it. In 2016, I saw the seat being empty. Mahama was not on the seat. The prophecies going around shows that some people don't see things before they speak. But as for me, I only speak when it has been revealed to me. Or can in same way to the seashore so now we ye no ansan so way and osando eka ho eba dodo na susu say what time eye John Dramani Mahama na no dey to just one time no na no say e na waka nsem. I say the reason people assume I hate Mahama is because his people insult me every day on radio and I am a human being, so it gets to me sometimes. It's Mahama saying he hasn't heard those things. They insult me and attack me, even my mom. Because of the insult, whenever I speak, they think I am responding to him. God installs chief and he has appointed Akufo-Addo and rejected Mahama. There are some leaders who kill to attain powers and there is blood on their
Hans we enen nsɛm a wɔde atu edwa ɛfa ɛyɛ mampanyi John Dramani Mahama ho de dodo na ɛka ɛsɛ wɔtan ɛyɛ no no wɔchim sɛ wɔntan no baako sekram wɔntan no ketekete na ɛyɛ sɛ wɔyɛ nipa nkofo di na tema ɛyɛ na ɛka no enti wɔba na ɔbɛbɛbɛ so ayɛ sɛ an wɔ respondi ɛyɛ to ɛyɛ Mahama anase wɔka ɛyɛ Mahama ensem na ɛnyɛ saa na nyankopɔn wɔno ɛna esi hene wɔno ɛna etu hene na nipa bi wɔ hɔ no mu a wɔn mu ku ɛyɛ nipa na de agitumi esan sɛ mogya ɛwɔ ɛyɛ wɔn mo ensem we ne nsɛm wɔde etwa ɛyɛ ɛto na no na amaga na fo nyina ɛka sɛ na na ɛsɛsto wo pa kyerɛ sɛ ɛyɛ mampanyi dada John Dramani Mahama wo pa kyerɛ sɛ wo ku ɛyɛ nipa ɛnu nti na nyankopɔn ɛyi no ɛde ɛsi ɛyɛ ɛwɔ no enti na busuafo mi de kan kasa meka sɛ yɛ wɔn mo anyame bie wɔn ani ɛne wɔn mo nso so a wɔn mo anyame ebie wɔn ani na no abi nso so na Reverend Isaac Osu Bempa ɛde to edwa sɛ wɔn no de nyame ɛna bie n'ani enti wɔn nso so a wo fie wo hwɛ ɛyɛ ne nsɛm wɔde ɛto edwa yi a wɔka sɛ ɛyɛ mampanyi akonya no ɛyɛ denya na nadodan kwa kufado ene betina so na same ɛyɛ donkum ɛwɔ mrahye bedwe fie nso so ɛwɔ wɔ mo ɛsɔfo wɔ mo difo a wɔno nso so ɛka sɛm mampanyi dada John Dramani Mahama ene ɛba bɛfa ɛyɛ akonya yi na zin mean sɛ nyankopɔn sɛ die wɔn kasa straight ana sɛ wɔyɛ a god of confusion ana sɛ die wɔgyai ɛyɛ Ghana ana wɔ man na ɛpa ma yɛn sɛ yɛmfa no endi agro yɛmfa no endefe ana sɛ yɛsɛ yɛntoto no ase ana asofo na binom ena wɔn ka nsɛm wei edi pe fame wɔn de eka edi trendy eno nti ena wɔn nsɛm no aya anada ne da ɛbɔ ɛyɛ ɛbra ana de yɛn papa ɛken a wɔtwe mo sɛ mampanyin na nadodan kwakofo do no anete akonya so na ɛnyɛ sɛ wɔtan ɛyɛ John Dramani Mahama den na nso betimi aka ɛde afa ho Fabrai ɛwɔ Tuma GH your comment section ebiem nso wɔ ho kwan sɛ wo like videos na wo share ɛde ma yɛn ɛwɔ all the social media platform ɛso obetimi nso follow yen our IG page and your Twitter page so Tuma GH _, and our Facebook too much GH meeting at the Equity Kappa. That's the name your best Anesha Makram. The major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden too much GH on say me kan ye bone pa na kase pe wo wi ase ya asondin ti na Adam wo hu nyame ye no nyame no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe ewo other place ni ade cat won na bomoden na behwe too much GH behwe na subscribe bomoden o behwe pe na waye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne yama papa a wo pe ahwe me dey Isaac Odwampo obetun afem the great ampo mbrembren wonu me nka mo ni hwe too much GH mu ye too much na me so me ye amo fire